Ebusia for me mo bi akwaba e de by emergency Ghana TV eso enenso eye da fofa twedi amponyankopon e de acheye me did say baby bia wo bia nyama e kosiye e de amana ebusia for dani denia story amede ebe somo no ye make sure say be fa ye futusem kese e di efimu na ene story na ebusia for e de mushun kokra esas ye nwa ba bi e de na we wosem aba be de MFK e we lost ne fisem so na ebusia for emema na Moya mo adwin se so mo wefom be garden no mo fa asem we entu mo hofo ade ya kwa ne se be ma no ebekwa abonten akwa akofo how amanie e de abefie wa wo ye oba na wuti fie no wo e na so how no ebe ba besua wo so ebusuafo e jankasa ene ye nua ba na asem na ene o de aba be pie mu e wo losin efisem ma ne se Oni be me yatina for so many years. Oni be man yatina for 14 good years. Be man no afa na chi ene ne side chick akwakoda. Na ne side chick no abo be man dua. Esan say side chick ni say oni be man awo. Be man nye na adwe say obehwa abofra no. Eni nti no enne oba no e de asem no aba be pie mu e wo loss na o cheche ni semo. Etebusia for ye sem ne nko ne ko tie mu sem emras. Macho da ro ma me ho ye. Macho efro sen. Macho efra mi Mavis free. Mavis anopai de na de onam. Anopai de boko. Macho mi royale. Na yale ni mu no eya ne mpena okofa no. Ekọ ba bia wono na eku be ma no. Ono aso atu na num tom se ono a na eku ne di sine wo fa aseso. Wakọ maame wo so de kosi ne so. So we me ya deda no. Na ya bo ya hye ne coat. Ni de na ba bisi afija ase. Ukunu mpena no. Me pa twan. Wo so obema ya deda ukunu. Ya deda no ne ya bo ne tie. E de na bisi afija ase. Na baby enam bia no onim. Wo yi ni picture free Facebook. En wo de ne nam a wo ye na ansa na obenya nan a obegina so no. Wo de akora bre no se ne ba. Akora ne nya be ma ne ba. Ma Mavis ukunu a woni ne tie ma ware mfie sen macho 14 years ni motena 14 years en wa fa chira kofa mpena ena empena no ede ne nam eku no me pa hwan bo me nkomo de ne si e ba ne sen macho ansa I or this to no wa fa sen anim say ansa no benya nan ya gina so bi kwen ye fa so a wuhie ukunu a ukunu afa wo wachi akotwe mpena amene mpena eku ukunu side chick eku ukunu na na me pese mi hu me ba cho me no tena 2012 2 years na wo krama nti o papa be film sata na mo school SS na okoye manko bi na se woni ge na twempena wo school time agyan to koye na ba na wo miensa no one no yese brabo ahyase no yese one hwan net no so me ne ba net ba me nwoye no so wonwo de ya ne me wo ama na mama uska no ye me ho ade nti oyi 15 million de ma be ma na be ma ne yese onto ne bo na akire ti be ma ne ba kumase ni 2 weeks time no fe ne se wonyam na me se no me ntia se me ne watena so many years 2 years ni enyin se ma ye ba me so me wo hono no me fa boy bia na ye anua enyin se ba ye nti ye be ya me yenko hospital ma ba ya ne fa ka ba asafuma eye duabosem ma ne ye yibebre nti wo kono ka che mada se me onyeme na boy ni woni suban na so watena me kura no ba be ko na esen nti wo kwa na ofre mada ba ke se waje ne ba na so de bo nu okunu ayede esiesie omuntem asem ifrom be fa ga ni se menua se obi ni ndo obeye de obehwe bi ba emu honom na ma onuanom oba be wo ye ma onuam be fie ba be hwe boy na nya asenketo asatam ne ayom operation ena owi odi kosua bo honom se boy ni sika ma me na se wanyi bi ama akora na edua no nku no na mga se so no so ni nsa akora ne nya be ma ne ba na ono so de be hye na edua na awabo no ena ne mra ne so nti wakoya no na me frɛ be ma ne se nsem bi ha me timbesi yakɔ hospital nti yakoye la yakoye na ese ne nkwamwa no kura na yede wo no ebi kura nim ti oni ukunu ko hospital ema doctor confirm me say o low sperm count enkwamwa no kura ebi nim enu ti na ne natena emfie sen ya ne ba ma 2 years ko 3 years na anyinsen ba wokofa akire ba ko pe oba ne de nyinsen aba o se one ne nanyem okay nti enanso ma me de boy no ko man bi ho ona na ehwe no a man kura frim be 1 year ni nti mu wonom na na ga ne de ne ko wadwom kwa na mini nsamenyem ti de ni nnu anu oda so nyina ko ho no mo ye se bibia mu wadanse betima ba se ebetimi ayayi ana se bi a fofuru mu be hu se bi a sei ti DNA ne be proof ma wonya nya ye ne de ombeka sa akora ne de ya nti ya jitum ma ga ne kan nsamenyam se da bi menyem
nya ye mo operation bia mafu na aye dey aye kese wukunu mpena no ehia wo baby amokohia e wadwu ho no ono ni mom hwe wani mo so wonyem so menyem e ma wadwofo no kwa kan so me yem na me sema ye ready da bio na anu wukunu te na sa wonyem a wadwufo na ye test wukunu mpena e na fa akokọ ye test confirm pregnancy o so menyem ti wo so ye zen komo pe ayi aye sele me fo aye kase na me se no ti man time na me mense ne ye dey e breaki ti mo ga ne fra me no threat me say sa menyem me wa me ahwe na me de na ko wadwo akwa akogu ne na me se me wa me ahwe nti me ka che mada senke yemra sabi mpanyifo na nke yemesama no jetra wa ama me be wo ya me kasa kura na ma no uchi ma me bubu ye nti mo no de be fa akura no so ye tum ehu ye no na esa ye too late obetra me a wanti no de fa akura no kura de me ni huhu masem nti ye mfa nto nchen nti edi mo na boy ne fa ne se so wo kumeba nti me nhwa akura no ye dey ebiem na o kan se na nka me nku no nka me nye dey nti efiri wo no mo ntam bete ya onto se be 9 months ni ene wo ba ya se akura no o ma bie school ni bus to ba ma boy no kan se 5 million ma boy ne de ma no te wo ho a week bia bo 2 million no de aye dey ama nti ya chama wo ho no na onya ko sa ba ya bi se woni miwura wo na won hwe na se ne wonam se chama akura no kura nya boy ne ba na boy se chama akura no nya me ba ne nso no nko ye die ne de woni hwe ka nti waka ne sa de matete sikasem bia me be su so nti se no abenya driver ni bi wo e wono ma wode ye information ye dey ma no ne driver ni na ye wan ti ye adwuma kura na wafe no ya anya adwuma so anu afere no nti oba wo 2 weeks time no na fe na adwuma sem nyina ekofom na obenya pains nti pains mu wono no na bi se sasabro bi se aduto na ye nsem bebre ko ba bia so a ge na wo mo se wa ba station wa be hu se me ni mi kunu me so meja madwuma me ni nedi mate ema na me twa nsuo ni mu na me de pe ska me ko je plot na mbebo aba ema ne se eja me ne tene de ye betimi aye nkakra akra ne ya pe ba bi yetibe ye de yetibe to ba ye obeti se ye japade anu mini se anu nti no ye so be bi ko bi so wo na ye ne saa ena odi si ne wo fa se so wo hu se ne wo fa ne nam abu boy ne kura afiri mu kura ma ye twinso nyina gu ne so da wo firi mu ne bedu fe na na ofre wo hwe se odamo kire ana se ena odi si ne wo fa nti o se ansa na obenya nan agina so ne de jese wa sha akura no nti me ba ya nanti tie nyina ne se mesere mo mfrage no na se ba bia mi wrada no eden ese obedidi awoda ho obedwonso awoda ho ontimi nkeka no ho ontimi nya hwe ayame nko a o maame ni ahoden no aba beboa ni sa woni bra panyi kwa wo yale ese me nko a se yale ne ba aye ne electric echechire no na aye yire no jese me pefi o mema na abonte sofo no maye na gina esoro nko a be 6 hours nya asem ketwa ti mesra mumfra ba ya no na ba bi odi mi wura akọ no onkonko sane ne mame me hye ni 3 days and a week na oba so akora no a wo se ebe ma ne benti a wo kuno no ofa ne mra ehia ne for DNA me ba ya me nante se no na me bre ese me agya no hokura me nim se Mavis be ma wa ye ho ade pacho onya me ho ade na afi na ne egu ahobo aso oyare ye mfie sen ni me pacho 6 months 6 months into matena 14 years 6 months ya on eda so no pacho ade otehwe ya na pacho because ade na ya ye onya pensi na obahwe no mo yese ne na mabu ti edika akotwa scan ne ayi na yede ko obi a wotro ti pensi ne baaye e na omse ne nan mabu otehwe o patere hweye no ko senso pensi roba to so ohun ya se yesum no eni po sum ne so a wanhu ni pakoro se wei anase wei ne sum wo sanete be ma wuhia no 14 years ni onye wo ho ade de nti na dadaada onye wo ho ade afei ena nko be ye wo ho ade omi wadaro ma na ne ma nkoye boy ne kura me fa na kura no na sabi ba bi obeda kura na eden na aye hos ti de na aye de boa na amazese kakra wo ho me ana me pelo a dan kura ye de mu nyina me ana mpelo ma ye de meje ya yedem nyo na do nursing training school fees ma no me ana me de ma no yes bi ma ye koto ka nyina wo de nursing training na wo ko ho na nka ehwe mpacho me fada me wie stroke sika o papa edi ama wo se fa kokotie suku o papa so ohun se nurse for mo she green ne white na o mo de belt bom na o mo she nurse for mpaboa ya eye ne fair eti kokotie school fees o
na wo so bra be ye nurse ni awuraba e wo fie wo diska ne ye den na me nsem me de boa na o driver ni de de ya sesi ne be na do nursing training school fees ekoma no o de akwatwempena akwa wo akire enu achi ka na wo twie no ha ne toma no na wo twi ne kra de obi na de ne ko na wo na no na me so nti na wo na ne kra de ma no ti week so ame ana me di sesi no ma wo na na wo jai wa dwuma ne de wo ye bia me twa nyina ekodi mate no ti me je plot ya me ye se metimi age plot ne de ya omoa me na yensi ti me kokwaji low wo a wo di mate no wutimi nya sika esa ajeje ebesin aka ho kɔtɔ plot na ɔno no ɔyɛ driver ankasa no de na no de ba fie acha ɔno sika nyina ne nsɛm ɔde yɛ den sika nyina ne sika ba ne nsɛm a na ahye ti nya sɛ ɔde wuro pioto ɔde wuro pioto sese one ne wo masen acha ba mienu na ba ko na frame de odi kan na frame 5 years okay ese ode ne ko ya papa ne ma ne nuro no e ma ne sperm ne san e tenkom okay ababa wa ne friend saying ba cho friend na fiareta mo fa fiareta ento so mame na me ne kakra wa ha ansa na e be friend no ma wo be du anan ka betimi wa hia nka me pa yeah, you are 100 about we will do come from na be on bra ho ba chan okay we be do from na e menche be why also here na Jessica Power hine no why Lost TV me das yo eh na je be kumi o jaze wa bon address a kire reta also do be do o loss anyi na je nkwa na ye ohene mpacho obi anya ohene wo de loss na je nkwa itu de oba be se me hwe ohene no eti reta ma Mavis reta say onam kwan so ba eden na be ma no so o ya fa sem otimi kasa mpacho ofe na otimi kasa kakra okunu ni timi kasa na pressure na ekosoro doctor said the ha no mo de na ko hospital akotwa yakoye no omo ye sentini na yemra yesa awokọ intine no to onko da ho no for 1 month 2 weeks ti for 1 month 2 weeks ni mo na yakoye no mo ye so mu sentokro bi woni dompe no to meka se do bones cancer to me yakoye lab nipa na oye lab no ye se eyese ye ba hospital de ba yempe ba bi mfa na lab we no agese South Africa to mo ko ba ya na se de mo ka no eye no kore yakoba bia so a eyege no mate en wadi kan so ayede kwan yo fa so ye mba no saa no aye be ma na oda ho no mo no enam ba we so da menene to wo no ma o fa na chi ya wo fa age no oba ye na gonowi a ode ma no no o mi nya sank be ma no wo no ma be ma ne fa wachi ni kotimu pie nso saa hyehye enu oba no kokodae no onene kodae oba ye chi na gonowi aye no gonowi a so oti su nyina ba wa fa no ye saa age no school time en ode ba ya ba na wo nan oni ge ni jaye no en osan ba be faawo en osan call back to the ex okoye na ge na wo sen nan miensa en osan ne kokodai ne ba na ti ba mi nyan wo ye no osan ne mema scan wa ye dey wa wo amam ti 2 weeks time no fe ne se wonyem oni ne dai no 2 weeks en odi gonorrhea ba twan ensuo hyehye ba twan ti be ma ne kura ba ye no ya wo se ne wo fa ene ma nisu e ma na duro no odi sense fufu se na ge no ho na okwaje wo fa ne wukunu no kwaje wo ne mpena ne ho so okwaje no wo ne mpena de TV so ye de ade me pa cho ya chile ne nan na ne de nua aguso serious so Mavis wo na ne na mu a wonya mfie sen pa cho 33 years 33 e na wo ko nkoden sa no 33 years dienti na wo ko nkoden sa be ma na busuafo wen ba shomo omo ba ho asem ne ba ni insta panyine no na ba wo 4 na ba kosoda ye se ye ka ye ko hospital ba won ye so betime titi aso no gina ho na ate obeka so obi di bibia hwe ni sisi ma ne koda ba ase a no mukura ni nse wawu kura wi mu wono mo de baka ho na busuafo ama omo fra omo to ye ne ho tete yesu ye nam ye guso hwe nti ofri
Fefi jase. Ntinka busuafo kra beso wasene kakra sese we ye den adwuma. Nja ine de me nyina na tifi. 6 months ni no. Nti mo ye den mo adidi. Bua week na 2 weeks ya. Efra busuafo a 1 million na 2 million no. Wo busuafo na so no na busuafo. Busuafo nti madam busuafo na me fra ma kama okura gukura anya asem ketewa. Ne mada. Alia no kura ne ka kura be free ne sama sa pelo a tospenta esi fie kura anya asem. Wa pelo na toka e de ama ne se nko mfa nya adwuma. Anya adwuma. Udo mu odro. Ko ya no. Udo ede, udo efe. Mavis. Wa wasan kope bosia. Asan to sprinter ama no. Oh. Me. Entini su ate. Mentini su. Rita so nam kwan so ba. Nti ye twen no. Di asem na abeka akire no. Acho me de me nya ni nyina ne se. Baby ode be ma na kɔ no. A wa kɔkyekere no no wonko sane ne ma no mesere no na dawro ma. Na akora na nam so a o ku na firi wo no mo no. Mesere mo. Says kasam wo den na mo bi be boa me a. Mo nyina me chi na mo nye die ne ne ma me. Mavis. Die ne de ema ne nya wo hawo. Metue die ne no ate. Metue die ne ka na ya ye die ne no e de amawo. Na ya confirm say die ne confirm say akora ne ye wukunu die. Na se bibia toto na kwam a wukunu betimi ahwa akora no se duabo anase baabi na Rita ede be ma ya kwa minim se de obeka ka nwa ne se onhwe ne benti na bia wo ye ne saa wate ase eti die ne de mefa ho ka ma wate ti die ne de wo da me ye ho adwuma ama nti to awon nsem ne so ache damase pension nim so be bana de wo bia no baba ye no ba so ha me de me ni wura nyina akọ so we kura ye kasa ho ma so be ko ba bi kura obemiem ko mi ni de ode ye me otemi nsu mu yi me baba ma na wonya serious so eniema wo wi ase elder acho bremo mame I'm from my city. I said, I will hold ya can you know. Serious. Asem no more ya. Asem no more ya. Na ni nyina nso e kasa kire nipa o. Kasa kire nipa. Se usi so a nema bi ho a se wo hwe ho ye wo ho. Me ra ho nyina ye obra ababai obre. Se obre pa o. Eda won say emema ni bi wo ho a se bi utu omofo a wo se mia na me de me ho se be ma ikoye okobu atopa gonori ode ba ye oba ye o afa chire ho sense ma chire a wo da hoi oba kro ya ete se wo de ho anansa wo da obi asembisa wo de ho ana wo da obi mia na me de me ho me na me ye be ma de me pa mitumi ye ebia na ye ka ho asem yi ya ne duru ba bia wo se yesua de e wo nsam bia ete sa mu because bibia timi to nipa ana nipa bia nu ho nso otra futu enti sa wo ho ne ye kasa kyerɛw na wonya wadwen so obetie na wode wo ho wa ho ode wo ho ntini ya wo pɛ wo bɛ ya enema bi se to a na hu se na ewi asete yare da ho ya kyɛn bibia se wo yare a nipa nyina ekɔ na de wo da dem wo mo kɔba ne ya bɛkyia wo ne abusa asete sɛn ade ya kyia no pɛ bo pruma ne abusa asɛ na de yete sɛn ya kyɛn bibia enti wo se ya hwɛ ho ye na ma mfrɛ poma ye kan nyina no sa ye na kura sania Mevisi boy amane ye Rita ene nam ne so a be me akogira sa agina bere mu a Rita ba na yebehu Rita ba yebehu na sa ye sadia na ehu because we di amane no boy no oba na ehwem na te sa na ehu de ehu ne se ewiase bone nipa ye but se nipa ye bone na wo ya adwen se wa ye me se ntimekunu a eno nso e won ho ayo because enipa won he so wukum nipa free we asene de anya de da fam saa o ana obi nso obetumi akum nipa no na ne nasi bibi so anya obi asa keke anu te na wi asesa wo ho a wo yi obi bone adwene ho fi se anya nipa nyina ana o me de bone che obi wo ha wo ye ni bibi a obekyerew amwo hu se wi asa ye mienu ebusiafo eyawe hosem sauti wo baby na ye de oha ne amane aba be hwe wo so anka be ma no anko tena se ne girlfriend no se ne mpna se ne dia because oba ne de onye ne ho ade ye ntisi ano ye nim ne stand oba no ye nim ne stand na so oba oni ni tifie oba na ye na adwe so obe bre ne moje ni
di amawo bema no ni nursing school fees ni a obey di aboa bema wetimi akwa abonten ene obi fufu akwa di mpema gro ebusuafo amenne ohaw ni amane no ababesue wo oba na wo ye wadwen se wo ku ho di ama bema no isi a side check ni de otini fie dwe ne wo nanso ene yale no ba ye no wo oba na wo ti fie no wo na wo hwe no enti mema no fetu mo hofo enye oba bia ene di sa di ni di no wo be wadwen se wo bo wa abonten esan se di wo fie no we you see ne dia na che nti wo bo wa abonten unim oha onya mani a wo de be wo de bebe fie because oba na kasa no o se be ma no ekwotiti go no edi fie abonten the same lady no emo mu treat sa ayale no ene eduabo ena side chick no edi abo nti yesre mema no unim so oba na no ne tini woni nti ne hu bioma jano no nkɔ ne kwan because enyo oba bia na ebe ye di oba yaye on share ne kawa na so oba ne ye de try say oba make sure say ne kun no ne ho beto no oba otimi di ni school fees emma self abobra oba ono etimi ye de top plot say munye de munsi dan wo so emema na ka say omo mpa de pa emema no bebre na mpa de pa because oba ben ene be say oba papa ehu enna nkasa ye weti 199 enye 1% pe ena ubenya so oti se oba we nti mema ne yesre mo munye oba papa munhu de wi ambesify de etwiti omo ene site dignity baby o wo oba na wo ti be ma no ena wo bre obedidi owa bibia wa nti yesre no yesre side chick no se be ma na ayo boni mpo a yesre no ye de nyamedi nsre no so be kwa akodane because according to oba no o say be ma no ni hu ni ho enti no o suspect say abofa no ne side chick na wo no enye ne ba now so untimi ye de untimi nka ne sa essence ye nye die na prove say abofa no enye papa ne ba ana say eye ne ba nti se na MFK aka no obefo oba no na oba na aba odi abofa na aba na etimi ayi abofa ni DNA na eduabo no nso o ma make sure say o me bisa oba no kwan ofa so ebo odua no na o ma make sure so o ma ide o ma da ni dua no mema na yesre mo fa ye nua be me yasemye entu mo fu minim say ye nua be ma ni fimu a obeba betu mo fu nti yesre mo fa ne story we enye futu sem kese emfama mo ho mo make sure say mo mpna mo ntena mo mpna no mo ho mo ye no mo ntena o mo ho na nipa na akwa hia no abonten no unim no ewo bebia at least oba na one na tena for so many years no unim no suban unim de wi otie nti yesre mema no se mo fa story we entu mo ho fu ebusiafo ha ena medi mo ebesi ye first side check no na obepie mo ewo Losin TV ebusiafo medi ebeba be somo ewo Emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like na wa joku comment no ewo comment section no edi amedi so ane kechi mami esi anesem ye be sanso edi hye mo ewo fidem hasen so ebio ebusiafo makra